Jabusan said the medical bomb, Mamma, yes, and na Kwama man hene. Nche bia na oba ebisa che sante hene nne. Odi aseda ayi ni kabia na every liver. Aseda ni nyina ene said the sante hene. Eye man na Kwama hene. Eni soyi. Medical kan kire mo se Kwama nko a ena so tena paka mu okuta tuo mienu. No, at the time, my brother, it is a very good baby. That's it. Oh, yeah, be to say, not Nina, no, say, can't attitude here now, no, and now that you may know a ton of aquam, a break, Anna, Eddie, a whom, Nina, and Shay, and our Santimani, a chairman, Emma, our mind, the Shibrantia, or you know, best see the betray, Santahene, step our mind him, and let you, or your here, say you would do more or careful, and what the answer that ever Santimani area. We are not chairman, I want the castle, and I know a body, I want a chief, a month before, and I don't go to Ebra will show you, and I'm not a big kind. I will put to be honest over that's Yeah. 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 Ya be CBB achire no ya CBB achire kuro no ya sabe CBB achire no efe se eni hye wani munyam a so ba be yi na ye no anda na se ntiene e ba ya na ye dia se takasi ene bre yura something na e yi na ye se eni munyam sho de shame ye no so many aso ba se meni mpenifo ni mabusuafo ni Kuruma nyina ye wa say ye ba ne ba beda yura se ntiene ntina ye wa Adano awusu a ye no nyina Santahene anim animunyam ema otumfo tuufo saa bere na wugina nsuo mu a nsuo to gidigidi ni nyina na ye nhira wokọ aman ukohia wo man ne nne waba ha asem bɛn na wobɛka kire wo manfo nyinara na nanom konwasofo mo no bebu kwa aman na yewura akyeame nso idi kan e aseda na me de ma isa de ma yura sa de ma na kyeame me de ma matrankonwa me de ma mabusua e wo kita papa o mo de ata me se me nko na me ye ya anka mintimi ti ohwe do mo e wa ha me mi sa ye ohwe do me bae na ye kokwa aman so do mo edi akira na chese nipa bibiri no wani da so se bibi pabu yi mu a yebetimi dia epo kwa mama dia besoma santima nti eno na ebo ho mpai se nanamo kuma bia de ni nim dia obi ade na adwene obi ade ni sika obi ade na hode ebe kame ho se sanu de mnem dia ni mu ni mu minkwa mintimi ntu sasa bi se dom no nyina be kame ho nti me kroma nyina enta mechi nim se nanamo mo beto mo ha nso ya santima omo so amahene wa ha omo so be ma efutupa na yetimi se de omo de ayo mu kuro ye nso ye de aboa de ayi kuro ama aman no so abeye kra behwe ame de abesoma santima na ya hwefo nti budi na dawo idino de na Debra be dia ko watiam tosumi na nanom no Openso TV ahwefo na Debra Boaten bedi akoto so mienu kwa aman hene na motie nu enche kra obekwa akoda yewura otumfo ene na kyeame ase eho no so yebekwa akohwe na edi mu amanebo amamo midin de kwame ewu animfo kukudurofo Openso TV menhia hemfie Jabusan said the etiano na Kwama man hene. Medical kan James or no kuto many nsema odi nti ana okita atuo mienu eto no wapakam eye bibi nti a woye ade bo ama asante duru ba bi asante duru sɛ de me nua ne kan na nche bia na okọ akoda ho henase okọ ohenase da bia ho nso a yɛde de omo bia ebebrɛ mo meden ade kofi kakare